anuanom ne adofo ene besiada yaba Cherubs Children's School osi nyamesom papa ene de odidi na oka emisia ene nyanka yaba yabe ayede kakra ede aboy no toto am nua ba bia wo bia so wa brochiro so wa gano ba bia wo bia odidi a no waka nyanka 25th June ye fundraising ewo hano fidua imu eye Cherubs Children's Home ha ewo Santasi April koko rechi ha bra ne baby afabo a wuniam ne fasa konye so ada madofo wa brochiro ase eye Joan a obejo eni jisi a Australia se dani de nyina ye kase ye konyanka fi a muso mopo a monko so na munyi bi mo nyanka se nyanka ne hia me no mienu emwa no mu ye nuam o mu ye yabusu